Mame empom to say. Me adom me we. Bibi aboko de. Pachan. Efri enra besi ne no wukunu no watene nka. Pacho Debbie. O frɛ ne kɔ. Okay, me friend de. Na busuafo so obi am frɛ o. Pacho Debbie. Enti ese akoda no school no be da akɔ. Obi am frɛ me. Na busuafo no asɛm no ehyehyɛ ase kra me de kɔto o manim a ɔmo nhyɛ da nka asɛm papa bia enkyerɛ me. Ti na busuafo no de. Ntimi nkugina busuane ni me sei bia sei ni sei kra. Enti wakosam ne sai ankasa wo de beda sompa sempani paase enkomwa bone tofaman. Akosima me de beda sompa fo so mo ase. Be ma no sisi ade wo ye ni wo kume. Me yale sa de bia me numa dro ntimi pamo cho. Akura ni school no o mehwe ne pa no. Omra no mo yen hyehyɛ no mehwe akura no nkura no mi ensenya. O mehwe wo mo na me so afi doctor sementase. Na me nunu mi nya ma hoto. Na ma hwe nkura no 12 years ni ma bre. O mehwe ne ma. Misra na. Anya ma nsu na me ne etwe. Enti akokoba se bema no se oyi nani no hwe nkoda no a we dey. De mo pe bia mo fanye no. Eje se enye we ni ayi amakasa ho a yakokɔ to bebre social welfare na nkosi aga. Nti onu no fi say wo de ni kɔ ba bia enya de obi abetumi aye ni bibia. Nti ne wo ye sa na nka mo frɛ ni 3 days ni kura no. Ka o sura de kura nko betumi afrɛ maka bibia ye de a kyerem. Nti ene bo apayo. Ani de wasi ni bi so obeya no beye. MC afọ abrante no o se afra apiaje. Ukunu no di ne say Kwame Antwi ana no amka say adefo din no Kwame Antwi picture no so amfa nto so firi fa ikrom ne ni wadu biase enti ni wadu biase fo nyina nim sa Kwame Antwi aka na asemi patwan ni di kra ko panin tema be mu kra ne dada no dada endi akola obechiro oba pa na ukunu no wo wade no na wonim se sa na ote na otumi tena ho ne wo miensa Ogo besle mi fie na o ware mi nti eno no de abrabo no mu a ne makura ko ye kama isisi dan ni ade kura na afi na asesi kakakra ba ni nsem a wodi ko wura abandwuma mu no ene wode ma asem saa ti ma asem no na ese okotwe mpa ba kura metim ba bi na menye ne hwade wodi matem no wo bo mi no wo pra me ni ade Utumi ga yemi se me ko hu me kura na bibia me so nhwi asedi mu me so nti sansam na wo kakam ena busia fode ye se bia da kono obedi midam ti sa na ete dia ye mu nti kakra na busia ntana sen kasem eni na didi mu a no ja wode me ko ye se won wale me biu na wanyo oba afoforo ntini ni kuro mu pete didi na ma ebi beka ena odi jama wale ni 2012 na wasa ja nkola na egu me so ma bla ma sisie yale nko a enti sesia no ankoda de wagya o mu nyina abo ba na sesia ba akokora last born ni se ye bi school o ka che me se ni book ni SOMPA bo ani na taje sa ni e me nyina wonye wo mo musika nko school na ni nyina dam so nipa ba akofo enti se oba pani se nan obi eti adwumadie ya efiri brebe na fiti ase ehwe no a na abedum pempenso we ni papa ni jam no 7 years. They say what was say? SOMPA FM. Wow. Ah, mami ene wa kopa o. Da nya sam ke twanka me ma o. Adwuma be ankasa na wo ye. First ni na meton empaboa me ne tira meton empaboa. Na me be jam empaboa na me kusua esam ho adwuma. Chips ni atwomo ni ade no. Ntene na me ye ya me de kokko trek fusu ni odam ni aye bi ba ye ho a na ma chini bebre na me de akotena akoton be na nsa sa na me de bi di dwama nkwala ne ade nya enso na be ma etikro mu ko kasa akola peskum pa bo an fama tese mi hu ade kura me kasa akola ne pa be me be kasa we de me yiri kura wa ye bi ntimi nya yi ntimi hu se opese okume je wo ye no fa ne hu di ntimi ade aha me di na be mla kwan bia esa mo de ne fa so no hwe nkwala ne me sramu a
Mumuame, doctor said mentrasi. Na mi ni mumu na baby am pressure ni mane madano. Na minye. Sana sem kwala ni nti e ba de ombedi ni ade nti me call hospital na. Minina sana masa soa ne ma no na yare no asa ba na masa akoboka. Ti misra mu a be ma ne de o ni ti mo dian kasa wo mini ni pam. Nti me pam chew. Ekwan bia mo de ne be fa so ba be hwe ne ma ne de. Mo fa ne fa so. Enti sesi ai obey ni suku no se na etwato. Na no na etwato ba ye me frɛ man ba ko no so se ne ya me chia kura mandi no. E betumi disika na betumi na yese o mmekɔ suku ni ye any week. Ache se sika no anya bidia suku no ntimi nko. Ai. Ba se date na wo so se mfa nkotua no bank no. Na ase we ni ba mu sa no. Nti ye frɛ obi wo suku mu ono kyerɛ so. Se ne Friday no anye ayi ebedu Monday ni. Ese bibia so na me kotua no bank. Na ese next week Friday no. Next wa be suku mu. Okay. Mami dinasem eba enra na sebia ku sebia nyado. Sompa sempe nipa no. Medika ka cho se you tententu. Se bafo ye boy entaba mu a ye nam soro nam fom. Eno ti enra da no. Nyame bofo akasa. Na kasa wo kasa ye no. Ye duru ba bi de na nso so no. Ye hyeda enuru animu sa. Ananti no se nyame kan wakoma na peso boa mami ya yensi ukwai efri se obi nim dwonku ade beche so akodai obetumi ababa be ye mintri ene atwetwe wuro enra mami ye ka na asemo a ena anomatrufo bi se dabi akodai na asema ne ya pa na enye obi bia duru baby a sabia ku sabia nyado wo kokko wanim no na nipa bi bekeka wabrabo ho na wo bobra paso so duru baby a wonam fofo so donso me kan sa enunti papa wo team oru ani no o se da bi so passe mpeni pa me manom o ye papa na o se ya na me mami moni din no tina da bi a me ye na ye papa no papa na o moro kaseti ano no wa ya de papa o school fees na ye say na me ka kire no say school fees no nyina ye 49 million titisika no na am say me ana ma no efum kakra na me say ma me na kura 2000 eno so ne say ne minya 2000 so na me so ye enti eche no frame me say na school fees ni nyina kura ye say and I'm school fees no law fair crano in your 5,000 crano a bed so and was and one medical did 20 million bay no yame ya dumwa one in an bekasa na what did the akai day abesoso na sabre ya make said ye 20 million no dear 2,000 no any nti yanyem fama mame no 20 any cash na hand abrant papa wa team uru ani no ye beda na siye papa 20 million o se yam fama no se ya akoda na beka fie de ono ye kremuni a wo se wo training sem e ma ne so afoforo so enu nti won hwe ma akoda wei ni suku no emmo no da biara da enu nti no 20 million ye fama akoda no enu nti ye de pieball ta chire se nyame beto ni super no na nyame ya adom a wo kina ene da toa so no de aka wo so de beba no ye beda na siye pa kwagu na de aba no 20 million yo ofosho bema e de na ye ne wo de mo na ye tifo nya hefo ye ka kire papa nyame nshira no papa omro nyame nshira no ade a e papa ye in fact I was sekura gume oh yes ampa ofre me ka kire me se enoma sei na aba na mum enso hwa ti de bia ampa ba ye bo ne se ye papa nyame ma ne nyini nkire no ma na hoden enoma bi sei na ya na ye hwehwe
Sabi obi ba ha ne se ka no ma bi se ya wo ba hwe no na obi a sabi mpedwa sa ka na koma papa ye sabi ono so wo ma ya bi school ya bi school obi atwa okay kwaku ye kutaboduam nan kokko mami ne sa aka ne moa free papa woti moro ani no ye boani power bra woti ase a sei bia na oboa unua otumi de ekai wo free say ahuhia dem na ye mami waduru so no omono enwom no akasa obakasa ne enim enwom no akasa afa ade ye kan ho se ebra di party ase no se se eboa no medical akasa be de papa na se no kura papa no nye se nan ko pe no no ko no ye ni show a agyan ko ye no ko de nanso ye pese ye gina ya papa sika iso ne ye de ma obi bia ehu se sompa asempe nipa sebe amanfo do ye wonta kire ye papa mi wadofo a sebe omode mpa bo ta ye chi enu ti na ya na ejina sa no ma osu kase obi bia nya sika nko nya de srenko enye mobrohu nko obi biara asem ha no wo de bomoden fabra wo tena fie na sebe ukonya wo yade a ana odwendwene no ma bi na ka akobọ wa eye wa wasem bomoden fabra de ya kan nyina ye papa nyankopon hira no bebo yi sika fie nyankopon hira na mu obi biara na no wo tie ye mpaebo a etachire ya dofo ani ahwefo esina college ni nyina ye de obi bia ase to fosu ye be kan se aseda ewo nyankopon ho aseda wo nyankopon ti sika ye maame de wo mu no de be ba kire bia nso no ye be ma atiefo nso aso ate na akura no nso anya ba bia si enti de aka de ye se pama bleche na etu etu epampata kwansa na etu bleche bafo enti de aka no na wo kunu no de ye ni wi abeka ti asem ni nyina no fosu pa maame sika ni ni atiefo mo hwe ani ahwefo sika ni ni wate Sompa FM papa say na wo kan da wi atiefo ina ase se me de ma se me betu o manim o mo hu mo bo na o maboa me da mu ina mo mpanifo nso me de ma se me da mo amo kama mi na me da mu ina ase ya me nhram o ma modwuma no enye kase ti de me ka che me nua mo wo fi sa bibi hawa endwendwene wo ntra wo hu mi hu ni ntamo a nkanya ne se ne ma yesi ti me ka che me nua ma mo a programs ni ade egu musu obi a mfa na sem emla sompa na wo de ba umbedi ama wakoma atoyem da mu nyina ase nyame nhyiram okay akoda no onse free enu ano na nanim nye awie ye scan see from nanim na atratre kama na wo akwa wo comedy free school what if you say bem na akwaje awo ho yakoda ukuku odro na we wo sheda na aka se no na abeye wasre no be da kata kwaku why na fa na oji awo mu ana unim sa unim akwedai kwaji awo akwedai o da bi me ya da disie se o de nwanwan se wi an na me hu no form no akwedai kwaji awo ya agogo won na he anya go Minnesota kwaji awo akwedai won okay mame nyame ya atom a de beba kire bia no mo number no ha ye be frɛ no de ama wo efiri sɛ ye hwɛ ne ayi nyame dwuma watema sɛ efiri sɛ sɛ de ye de ema we no eno na me esu yenhyira sɛ bia ku sɛ bia nyado ka ba bia kora no a ka bonso wo machimtu ama afa na wo de wo pɛ no ɛda so gyina de gyina ene me bɔ me hu modin bia sɛ na 100 no me de soso na me din komu bi ebesi dwoada tinyemu arohyemu ento ma dwoada kura no unkodru school ho no wo frɛ ye ya e de 9 no be soso betua full payment na dia ka eche ni adwene ho wate ya fa na ase makropo twedi ampon okay